Oni adofo uni aba mama kachiri yegusua da ane medi onyame nchia ebo bibia de asodie ebra ubia ene anom ene adofo no bebre ya se de bia ye kan na twagu eye wo bi ni ma wo bi kire asodie uko YouTube no so ubehu mi Facebook Instagram bia no ho minia sabre die na ye dwendwen ho eye coronavirus afari ase nyidai eno ho komo ade egusu a ye di minia sabre ya hwaniama ekwa ebinu mo fa ne se agoro na menu mienu so ye fa ne sesen eno na menu ye badwendwen ho na ma kyira wo niam bi ebia na menua wonim eno nti eye obi ni ma wo bi kyire tenase Minia ene de anka to na hwedumadi ase enti no ya so na tie enumi ye dafa boko eye nkomotwetwe bi na meno e ba betwetwe ene say sabre to wani hye eniema ekoso e wo bi ase mesru wate mesru ya wonyame ya de nenam wakutwa sia ne nan empem bo woye tuda ibusia ko no mujata no no woni ne nkunindie franka no asamompa ono okufu Joshua akokyam na no no ade nyina wura no no woni ne fare bai odumankoma nyansaboa ko a woni made nyina onu ansa na wiase bebo ade abankasi a wote munkumo eni wo chafa dum no kokromoti a yesa no ho bopa enyeye no wonu nyame na nko a tetepotai eno ni akrobotu nyame no na chigwa woni na wiye bia no woni ahyase empo tetebo a wopamansie malema wa asase so ewiamu nya brade sachira na o se wo besesa coronavirus ya mame no mielu anya hoto se dia no makode wodi ne maho afofie no wo kuraye mu woni ntabankase na se o maye na ipumbo de bia rada ami no mielu adi fire no eni ye fi banu mu nyina no awurade ne ye nam afisa de wati mememu yi asosre de wo wiase wo so de ane ti mu wa chichire kura ebopo o hihye so e betwiri apemba toto nifa wo ependu so atoto benkum eni wanko ibe show body for na katia o di be hu obodefo ya katia ya ne papa ina ma ye usuro wate hey oh ni di ni nyuma samba ne sanu nyuma ye nwanwa sabresha esanu nyuma ye nwanwa no onu adofo nya daje tira sei woni aba mama ka kire mini ato wani hye eniama ekoi eye hifa eye meno ye wieye eno no onu adofo Matthew Makao mesre no mekuno meye ni sei afome aye mi sei onua ehefa ya wieye ne he menu mi edu ya wieye nie hye ya wieye we wona nwere ho da me na nwere ho da ye nim sa ya maha ye nua ma egu he eye menu mi edu ne beja wo kwan sabre bisa wo ho me bisa me ho sei eti de akwei eto me eto wo a yenso kwan ne de ye beba onua coronavirus enya grow enfe ni agro wate awradi nko ane te de wo yase minua de awiase akwai nyina mu akakabensam onua wo bi abo ho ban wo bi a kire wo se de wonnim na wo kire wo no minua eno ayeku eno ayatamdidie eno ayabosi ana eno ayensem fie se nipa ka kire nipa Nini ya show afunsie ya na me de kire wo no eye me no mienu awie ye ne ha hemfo nyina hodo atwagu
Italy abonte so hwe baabi a ye hie nipa gu sa to me no mienu so a ehe fa no mo de ye begu eno na ma kire o se ye nua no begu hai eya me no ne beja ho kwan eti ye benya nipa beja ye kwan momma ye nsua ne ye mabi momma ye twe ye ho firi ne mabi mu menya ye ka me beja mu kurade a akire o erade ne ya sumdie hini o Yeni erade na maye nsuro wate yeni nyuma ne wonam se ne sa no nyuma ye nwanwa wonu ane nwene ye wonu so na fra ye de yaba yi wonu adofo ede bia ne de ye de ba ye beka bi ma wo sere ye beka bi ne chichiro re me beka bi so ama wa hwehwe wo husu yie enne me be kire wo se minua se wonim wa wie ya me no mienu ya wie ye nie de ebe ayowo se de maka no yare ahodo bebre na ebe wiase ene nipa te nipa le yare ne te se de mpanyini kan se nipa ho ade nipa ye wudie nipa ho ade ne yare na so yare kodi ye wuo ya ba wiase ntino me nua moma ye hwe ye huso ye wate Erade ne asumdie yi ne o onyame ne ya dansifo no wono nkoa ne boafo wone ne bambofo me nua dofo eniama etwa gu wiase nyina yi no ede ba ehu no wache ohu afiri woda so te akaka binsemu woda so te minim nyansa se obi mu woda so te se bi wosika che obi woda so te se obi afumuti wo kopu no na wa so nyame asam bible mu ana wa kwa busufia kwetwa nantwi atwa akokọ mini ya baabi a wodu nua na edikan no kai mu se wo so kwan da ho etwe wo onua baabi a wo kosie wo nua no kai wu se wo so kwan da ho na bisa wo se de wakwaje obi wo so obi betima beja wana enne de me be kai wo ho no de me be twa dwena siso no efiri se menua enne ma bebre na ekoso obi ase a metena se a mente ase me ninsa wo so tena se a wo nte ase to me nyina awrade o awrade wo ma bobo wate papa Mesre me nua no Ghana fo mo yenya ya so den ye nua no bebre na sabi akwanya ama wo mobrechi ha mo ye hospital adwuma ensa bebre na omo ka de kire yen afutuo bebre na omo de yama yen enura mo hwe video etwa bu ye abrantia kama Ghana ni abrantia wa yare tourist ni adanda mo Italy enkrofo be ka no one day ade chen ya wa wu ya ne awrade na mamu ma ye nsuro mo ma ye ni nyame nante woni awrade be nante so ye nyame suro awrade ne ya namo se woni o nyame nama mesuro baba aya mesuro no ne ya nama mini nyame be na woni ne nam nyame be na do ho ato no so nipa be na wo di nachi ayonko be na woni di nkomo Woyonko boni a wo kire wo futuboni ana woyonko a wo fo obi hu asem abegu nani mase a kire wa na oyonko a sa abre wo kire ba bia yetu nura na ebre na wie du wate ebre na wie du minu ya sha yonko a woni nenam wate hwanipa a woni no di nkomo wate woni pasaifu a wote wi ase de akwa bia wonsesan ye wote mu fo obi asem ejina telephone ba koso ene obi jina foforo so enuanom o ma ya hwe ya hu firi ne ma bi ho wate na nipa nye de akọ wiase minu ya hu ba bi a woji hu nkomo wate hu ba bi a wo ka wasem wate na nya nipa nyinara ne do enya nipa nyina ne pa wase da bia me wonse bia ya meka se bi nua ya na ayo obi se obi tan obi do obi onua ebia na nipa a wo fo so oyo tamfo kra no one ne ya wodofo onipa bu a wo fo so oyo tamfo na oyo wodofo Oma wani mu meka asem nkire wa eno nkire se wo ye wotamfo ana ye wodofo enuanom ye di awrade asedaka wate ye de na sedaka ye de awrade asedaka de awrade ye aseda o hwe 2020 de na wiase ye ko na wiase etu America na wiase aye hye wa hwe bi video so be beka ne se 2020 German krai mu eniema ebesimu no minua wonyankopon wo ye nyame
When we say nyame amana ba wiase nyina wo wiase adufom e kana niema a ebesi no wanti ase a bo wo bi nima wo bi kire mama ka kire fam ne so wo beti 1st January no ensam a me kan ye ene ya no na wiase etu America sebi bread ya sa na wiase edwane eja nipa yetimu ni nyina ye Awurade de asi nyina mu no mama ye wusa wote ase oh ye wa ye ye benya ni chai firi ono awu oh nyame ti ase wate say ya nana se a oh na ya yo tiafo o ma na Awurade ase na wonyame wagiri ase ase wa ma ye wonyame agiri ase ase woti mo ma ye nya ya so oden mo ma ye nya niam bi a emfata mo ma ye nya niam bi a hu hia na ye hu se wote ase ye benya ni ja de frɛ Awurade na me ni asabre dia ne wasua afidi ekoimu dia ne wayi hu afiri mu e dia ba ne do hu atoso se de da bia me ne wo ka no me ni ahwe wo nua no magu ha yi jama ni be ka ne fritof me no me de be ka ne funsie ye basi broni aye Britain broni o be ka ne cemetery basi broni be ka cemetery jama ni be ka to se fritof me no be ka funsie ye afunsie ye wa ne ye de ko sebe ye de akokɔ de besie wa ha ye de ntwere besie wa ha eye menu mienu ye wie ye ne ha na de ne ye dwere fasa wie ye we ho de ne yesusu fasa wie ye we ho odua me be bo kokoro e kanse bebre kire wo sade ekoi no ye hwe ye nkomodie ye hwe ye kasa ye hwe ye nyamesom ye hwe na mo wa yetu na ye hwe nipa bi no so a ye ne be hie mu eyie wo fo se eye Bible say wade nyina so ho kwanye ne nyina fata yen ade atire woni pa ni soso no ebia na Awurade ani soso na entene ema dipa kire wo kwan wate inua onyame wo ye pa botie fo ti obi ampai bo bompa ye woni Awurade nkasa woni ni nkita ho eya dia ne wo hwehwe ade afro bi nchen inua woni Awurade nkasa wate Awurade adoye do so apa inua eya na edu bia na nsam no kra for me dia me ne weka no menua eya wonua ba mama ka kire ni wo bi ni ma wo bi kire telephone number 01521400810 dia wo no fabra da ye nyina ye nue duem se de da bia me ka no menua dia iso na wo ho ato onyame be na wo hwehwe no ehefa no wo tuwa na mo afa nipa be na wo ne di nkomo odofo bibia ne weso Awurade ye bibia ne weso Awurade ye fa wo hoto no so na wo honto wo otumi ade nyina ye Awurade wotumi ade nyina ye bela wasese wanya adaje ne watie se de da bia meka no ensam yi ade se badwendwemba benyansafo wotena se otie asemi wafamu aba medase bebre wo saka video ya fama wunua wontie na ono so hu se yemienu nyinara ye wieye na wieye no ye bekọ ne sen ana medase bebre sawa yaso na watie me medase